Christo. Say I want to na yet me got to me by. Yeah, the baby now. All right. Somebody wa ye. And I do not do winning. Cause the winning. Jesus to me ura. Dimo. And they are sorry. So for you amen. Amen. Praise God. Ishanka Radin, Yeniaba comfort Radin Kesepa. Amen. Ebre ya sorry Rade, Apeja Rade, Ayene Kesie. Na Ebre so aso say ye call ye papa, ye bishop enchain. Na onyankopon asema ode asoma na nwumre so wode maye eni die kwa so ye beko ye papa enchain. Edini ye bishop Albert Sackey Kwapong. General Yamo Akwaba. Asofo mejoso eburu ya meshira papa na mopom so te sen radio dom and on bible ye ho ye fa sa akwenya so na menchia Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo ye mamu nyina adwo ye nimse Kristo adawro ma mo ho eye. That's right. Na ye nsoso ye ho eye pa nyame adom ene enwumere nsoso nyakopon awowa ye yo wasama yehu na wotwe foforo yes ene ye dwoada ye chia kwadwo ni adwafo nyina ye mamu nyina adwo ye mamo aha ye mamo ache o baby bia o hwe yen na otie yen bia hallelujah amen na mame nko MCR na menna MCR for se papa omobo ejuma no ena form systematic press a system one onu azuka bema na ya no eye osika mu nyina nyankopon hira na men konkran David bema King David won so ne Alex mu nyina nyankopon o hira mo yes o dwomaso a mobo na men na asempa ni paso so asese omode social issues no abegu na omajai baton no ediama Cedar hour efri sabre ko sise nondu bebode on Cedar hour emom ensum wo kasafidie so hallelujah amen na membo hwi enkotakwa takwafo ewe yemu sronko enyina ewe yemu ye mamo yakọ na menko king ho eye DJ king ho na menchia no yankopon hira mo omo boy chuma na mentwa hwi enko enkoransa eye DJ Papatos yankopon hira mo obo ejuma na ye twam esa batechema dia na brother Philip one wapanfo nyina me mamu nyina ajo so for mami otutu etuo na se de etuo no mfa to wakakra na sania insem se koso wakana no mo se mu besa tututu na de asembe ba yankopon hira na enkanka Cedar hour ahwefo ene Cedar hour etiefo ye ba fidi kese so ene jesem ne se payufo pi ya mama no ya papa no na ke bi dantem anso so enam Cedar hour nti omasesa wonda so ne yembomu esore awrade enche nyame aseme mo mpaya omonai omudiama omoma omudima omabusua omudima omaigana nyankopon hira mo amen onyamo kese amen mre bia me baka sa fidi esu a me kache Cedar our team ni ahwefo na tiefo nyina se muntintim na ma obibia hihim obia nkoso wo soma adwuma num na yenim se ya bre no ere nya kwada se tetefo no bre na anya kwa yenso so ya bre no anya kwada biarada na enam se edi Facebook ni YouTube so na bom esomunti yenko ho na ye kakra bia betima abubo mudin no ya mo akwaba eba ene Cedar hour dwumedie no so ene na masomu wa ha ye chia yeni aba Monica owuso ni ye gina so Ruth Asamwa Zinabu Amadu na Nafia Elizabeth Manu ewo so sanso na Nana Jesiwa ewo so yeni aba eba Boaten yaw ewo so Afia Sieduwa enso ewo so Ruth Asumani ewo so Sila Adepa ewo so sa enso na Grace Sam ewo so ena yeni aba Monica owuso enso ejina so Bishop ya Facebook onoma Samuel Safonso ewo so Cynthia Buama ewo so Ruth Asamwa Rose Apia ewo so
ena Monica Owusu Elizabeth Menu omunyina ewoso ye to aso YouTube no so a yene Asantewa Krobia esum enanumre Blessing Amoa ewoso Edith Amoa Angelina Fuku Angelina Prempe Vida Brago Suzy Danso Inshuaba Zinabu Amadu Abena Ejehiga Amoa Elizabeth Asare Rus Apia Rus Ajekum Ohima Dufi ene Samuel Safo ewo YouTube no so a ene enumre omoni yesum den na Ernestina Ibrahim efia asieduwa omunyina ejina so a enya se Lenda Owusu Philip Lenda Owusu omunyina ejina so na enya se mkoto yema omunyina Selena Josephine happy Easter bosume 9 enya eskosi se April bosume no bewu no Easter no gusu a ejire mo sa bread mon like Sompa page no na mon share link no na afoforo so enhwe bi na ontie bi eya mon fa mo comment so emra na mre bia me ka cho so kai Daniel chapter 12 verse 3 na o se na badwema no ebe hwen na won otimi edane ni papi ekotene ni mu no obe hwen se da apem ensoma na che so otimi the nipa kotre ni mu a nti wo a wo send link no so bi follow na onya oje a e wo a wo send link no wona enam so masa oni kro no onya oje hallelujah amen ena enwumre nso so senia Yesu Kristo ekwa bi ase fro se Emmaus anase Emmaus no na Yesu ne omonam amudi nkomo na Yesu na omunim se Yesu no ne omonam na obisa won se na dia nkomo na mudi na mo se wonkwa ni ohoho ewo Jerusalem ha nipa no mo ka che Yewrade Yesu Kristo sa no mo ka che Yesu se omo nante akwa bi omo friend se emoso no ona mo ka che Yesu se wonkwa na we ohoho Jerusalem ha na onti nsema aba nsema esi wo Jerusalem na otwi no na Maria ba no Yewrade Yesu Kristo ana ye nyina ye nida so ne wiase agye nkwa no kwan ye omode ne fa so omu kum no na Ewrade emobruhuni na do ya ma papa da se ya nyane na adanse ye twegu Jerusalem no se papa no eye wanyane entie bia onkwa ne oho e Cedar awadwumdi Cedar awa no enye TV anasa radio program keke na emom eye program anyame tumi ne nyame ahoden edi ekira adanse no eye pi na ye ba kwaye faso fa adanse nyina ne se ye worshiper for ahujim ye tie nyame asema for ahujim ye bompa ya fa ahujim na nyame soma fo no kire ya se de enya wo TV no so a eno so fa ahujim na ne sayo no na manfo efa dance akase na nanu ya ye ba TV so no radio so no adanse no eye pi hallelujah amen ya dom na Yesu amobo se da fiada ye de dadi nyina wana nyina ye worship ye de ye bi adanse no tuma na adanse nko na nipa edi enti ye ba de obeye nie eya fansio esi TV no so fansio esi TV no so o radio nanim obu wo ho a o se na memfa esi TV no so eya de ben frastman ebintimi so eya fasi anim wo form fasi nche kakra ananse bodan wa fasi form na mra o worship no koso nyame asa ne bible no twagwo no na nyame tumi ebo wuremu o wo documents bia so a fire day fago radio o TV no so na onyame tumi mo a mo wo obi man so mo hweye mo no so a mo use Facebook no wo de documents wo shiru ma na ben wo phone no keke na onyame kopo tumi ne nyame ahoden ebe wurem na ye be ponse e no na me ma ye pager na ye de hye otumfo nyankopon meka Abraham Isaac ne Jacob nyankopon sa na enam sayo so adanse no eye pi hallelujah amen edadwa da bia no ye de si wo se odima na se de enim no bosum we nyina ne bosum etwam no bosum foforo e wure mu nyina asemfo a ye de bra hwefo ne tiefo ne se
abrabomu akwansidie hindrances of life na yeba Cedar awaso ade de bro nyina ne say where is the God of our fathers ye na eja no mu Nyankopon no ewo also for 2026 how ni amane atoto nipa no ni esu ni brabo akoni pa bi abusua no ano odin na wotwe ya obi krasa Premier League Ghana Premier League abroche die kwesi kakasi wo mkura no ye ntwitwo nkum players na obi kra ne maame ni nua ba o papa se me kwakọ ball aba na okọ yesi ya jatu agwa players so amunum ho a ebi atoto brekum Chelsea Nyankopon emfa abrante na Christ yamamu nyina so football club no yamamu yakọ ne shede nyoma toto amanfo ewo na wotwimu obete obu okra na osofo ba edabi ba nyame afra bi nyame akọ bi de wadi awrade chi ache na brichi bi na abo na to no ade bi a wabo ho ka na bronsam de nsa ka enu nti na ye ba fidie so aye ka kira hwefo ne tiefo se na wotwe ne nche bawo aso emonsem no dos enti ye de edadwoada na si ho se ye de ye odi mampai osofo bo ne ho de obewura ne dem ade be chi yesi wawu ade be chi yesi wanya akoma ya ade ade be chi yesi suro kachi we obehu nipa anopa ebedru anumere na onipa no ohunu no because eno ena Cedar awaye de dwada se yemfa nye odimama o my Ghana yemfa nye odimampaye ema sompa fidi kase na enije semne se fi sompa abedum wiase enye Ghana nko abedum wiase se na social issues esi twaguo enyum nyamesama hodo nyamitumi edi ekire ne kwaya social issue nam eboabo nipa Nyankopon kuwa nam so ena yehwe programs ekoso politics ahodo ekoso programs ahodo ekoso sompa na ano den na ohwe eye sompa common poa se na ese twitwaje amanfo de omo haw na omo manne eba ho no jese otim ho se nyoma ekoso oman Ghana no mo no emod yurem hallelujah ne nsama nipa de toto nipa so me anye wadoma edi a wabra pe apɛ nipa dida ko pɛ ebese ene Nyankopon emo asompa juma ko kase na mo juma yefo nyina ho ban amen omonsom oman no ni wiase osompapa eti e ba se ya ye ka che mu a mo follow Cedar awase nye sompa ka dance dodo na manya ni nyina na ka manya dabi e awase sa fidi kase etena hoda na mre bia no oni yenhia ne afoforo asofo foforo ne wono de nyame nsema hodo ba no na mre bia no wayenhira hallelujah amen na ne saye ni ntino ene ye de abrabomu akwansidie no se de yesi yi nsem no baako na de atoto ya brabo ho nipa nioma bi si won kwan osofo na wotwe no soso wa mompai no owuo bi ba te se de owuo yakoto abrante na abrabomu akwansidie na ebe no esin ono no kwan esi omame opapa obibia ka brantie no nyame de ne si wo se omfa no so man nsan koda no esi no kwan hallelujah amen ene yen kan 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 na yen tie de Onyankopon nam asomafo Paul no mo so ka kire asafo no na yen ni so osese osena afei na afe yedi ni nyina kan no bitumufo se mo Nyankotosere mpaibo odima ne asedama nipa nyina ahemfo ne wona odi tumi nyina ayatena sikom na yen ho adwoyen onyamesompa ne abraba hu ye nyam nyina mu na yeye na esoye na agyenkwa Nyankopon na opese odi nipa nyina nkwa na oba enokre nimdie nu ani amen enti mre bia me ba Cedar awaso a me ka kira ahwefo ne tiefo se yenko tete atempon no baby bi okwan pananda no na yemfa so na enya home ema yenkra ye beye Kristofo nyame mawi a ensan ye ade ba kwa Nyankopon hye se yenya odi mampai enti Onyankopon na kasa nam na difo so ka kire
ye gyanom ewo bra omo call Babylonia nkoasumu according to Jeremiah chapter 29 verse 7 no ose etukofo kuro na yetumu komu no mommo mpaye ema kuro no mompe kuro no ni yie die na kuro no di yie kuro no nya hoto asundwe ba kuro no mu a ena monso so amutimu no monso so mo ho beto enti nyame mei de akoso wo wiase oman Ghana mu etwa se nyame ma ye sori asofo sori kristofo sori na yendi ma oman no yendi ma kristo asafo yendi se nyame eni hene awo man Ghana nyame ni hene ewo wiase o hwe nansen ya yeso oman bi ni oman bi asori yesi Iran yesi Israel yesi America o ti wasa wa ma empire wa wote Ghana one say diesel ni petrol akoso one say nyoma ba form no say nyoma na akoso a esa ntoso enti asebie ni ho a emfa nipa ha nyankopɔ say yenye odi mampaye na yen trans jojoa say jojo no ba asundwe ba bebe bi awotie bia sa wote kroketuam krokesiem no won so oho ba ya dan ebeto na ye wonuama ne bi wo ho a osofo onyame meye ma yesa ye na nkasa ye enti emra ye wrade Yesu Kristo na suafo omo a no mo sua sofudie wo no ho no de asafo no gya wo omo dwuma ye mu no ye che nipa ye friend say Yakubu ye Yohane nua Yakubu na nyankopɔ wo ho nyame tumu wo ho nyame wosra wo ho omo anya odi mampaye no nipa ye friend say Herod or the grante etwa Yakubu James na Bible say ohun say o aso omani eniti o say to aso ese ko chi Peter aso de bua Peter ni say na sa bre na ya piti na mu di afahye enti no o say sa afahye ni twam wie a piti na no twam wie a obeyi na akire oman no na ono so wa twa ni ti ya sewu baby ya sewu krubi ya sewu adwuma bi ya kumo bi wo fie ho omo say aso omo ani until you are the next on the line oba no na ye next on the line ebushembu ho a yesi we ba awu aduru we so ebushembu ho a osofo mo ya wo say obi ba awu no amudi awure ho mo say chiche enti obi aba ba awu okay enti ebasa na wan kanya ho a wo ba na aye dan eduru no so no ukunu ena eduru no so no wo yire ena eduru no so enti yanhwe Acts chapter 12 eno na ebe gina so e de abompire from verse 1 to 11 or say gidi for bompire say nyame ma bompire say Christo for sorry say ye sorry gina say otri ni ani mpa bom ye den no ye tuma bebre ento yo gidi ni na mpa bom ye mra ebe ye tuma kitu na wa wo fi ho sorry wa wo adwuma mo sorry o te kan no na wo so wuti na wo so na yo yes man trance Bible say uji tumu a ebeye juma na say one preso a juma yenche nyame asem Osi sabreya na ohene Herod tene nsa ye asafunu nipa ayaya de sabreya na tumi bi wo fio beye bi wo fio apam bi wo fio awudifo bi wo krom ho an robbers bi sorry na odenkante kum Yohane nua Yakubu mo na who say aso Yudafo no aninti oto asokofa Petro nso nanso na ye apitina na oche no ode ne kwato afiase na ode ne hye asrafo ba na ya wembom no nsa ahodo nan se onwan no na opese twamafa hye na akiri no oyi no kwakire oman no afei wode Petro kwato afiase ho de nanso asafo no to aso bo onyankopon paye ma no ho na me pass so Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. As a follow to us bompaye. Other translation they say. Other translation King James was a constant prayer was offered by the church. And I overbomb you. Overbomb by Ura. Over Sumania Samaya. Verse 6 no.
Usana Jona Herod Ebeyin Akrono. Na Petro da asrafo baanu ntema wode nkonsonkonso mienu egunu. Na remfo jinejina eprona no resra efura na se no. Na hwe Ewade befo bejia ne nchen na edan no mu hweren na obo Petro nchemu nyane no se sori ntem na ne nkonsonkonso no firi ne nsa guye na obofo no ka kire no se bo waboso na hye wo mpaboa na oyesa na ose no se fra won tuma na di machi na ofredi di nachi na onim se de obofo no eye no na onim se de obofo no eye ampa efiri se osusu se ohunu na niso ade na otwem awemfo odi kan ne wona otosu mienu no hono odu dade pono a edi kokro no mu no na eno ankasa bue ma won na ofredi twemu no ba koso na ntema obofo no ja no ho na Petro ani ba na ho so no oka se afa na mahunu ampa se Awurade asoma na abofo abeyi mafiri Herod nsam ene die Juda for man train ayina enye Herod nkwa na ye nipa bonu o si Juda man ni nyina Juda man ni nyina hwehwe se ye bekum hwan Peter and from all the expectations of the people of the Jewish na chese eya ka se Herod nkwa na ekum ni po se Jewfo no hyase o se ni de Jewfo nyina hwehwe se osofo se mpaibo timi break chains a se mpaibo timi titi chains mo wo wo hwa me a wo tie me enne duadai wo be suma mpaibo akofie ho wo busuo mo ho wo ma me fio papa fie o man Ghana mo ho kro dua ni mo ho ya obonefo ni gina tuo any evil agenda any evil plans you breaking out yes Lord Yesu wasamo se ye di echire no ye nya odima mpae many penyina na nwumre mpae di kan yes lebon fache my Ghana ya busia ho sabone nkoa na ema ye hunya menu monya ya shego cover na my Ghana you want na bomb Jesus Christ. Prayer number 1. Ya bompire apeja Sompa media. Yes. Any teller one media. Jesus. Management board. Ye ejuma ye for infidia ye ejuma
ni adwumayɛfo wɔn ɔtena konso engineers wɔn na ɔhwɛ sɛ fidie ne bɛkɔ miamia nneɛma mu yɛ bɔ mpaeɛ de wɔn nyinaa bɛ awurade anim yɛ ka kyerɛ awurade sɛ ɔma na basa ɛnyɛ kɛse ɛwɔ terawan media ne Sompa media mfidie ne adwumayɛfoɔ management board ne nyinaa so ɛnɛ evil agenda wɔsofo ne hyɛ biara na wɔtwe awurade mpegu wɔfi amafa pray Kasa awurade Yesu efrenhyira Emma Sompa media Terawan media Bambo Emma Sompa media Terawan media Tonchrensi oguso Demo wano bompire Jesus Christ. Ya kupon shira se o bompaye. Afe na wa join ya Cedar hour na Sompa TV ne Sompa radio. Yes. Enedwadai di mampaye. Na wotwe ncheba aso nsem na tototo won. Obete yeso obi ba, obi kunu, obi yire. Kasa awurade Yesu. Awurade Yesu. Na wotwe. Wasemo se. Ye gituma. Ebeye adwuma. Na yampreso a. Nye adwuma. Asomafo no breso no. Chi Peter no. Omampreso. Bompae. Oma utumi. Na utumi. No abofo. Estane. Oji Peter. Mebusia. Mami abusia. Papa abusia. Me kunu. Me yere. Juma yefo. Masafo ma. Eba wawrade ani. Na watchi yo. Wande for the shisha. Any evil agenda. We break it out. Open your mouth and pray.
Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, you know, more type of I break out. I break out. Bible says, or say, yamfa yakwenshon no radensa. Or no, ena obey. Yes. Because I na what we now you may differ. Be fiba. And the fiba. Me nom. Me na yaso. And me sorry. And sorry. Radenim. Juma. Shower radensa. Now what she to insurance you. We are so. One share ya me fam Mysticasem Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Facebook, YouTube, mo type amen. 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 Ya bom paye edi na wotwe wakoma so ade aberade nim obi akoma so ade yade bi eda no so yade bi eda ne ba so obi akoma so ade ne ma wade ne ma awo obi akoma so ade ne nkrata sem ne ma nkrata sem obi man so obi kuro so obi akoma so ade ne ma atunsanom winom tramadol ne abrabobon ne obi akoma so ade ososo da ye basaba pesa urade yesu ene anwumre machi akoma so ade bawa urade ni mo urade ye mame awotwi yo fra dance ye friends enchire ne fra won adwuma fra urade nche say ya ochina o say ya wanu na bompa
Yankopon shira peace obompai. Ya bompai ama o my Ghana. Na ya bompai so awo kura awutimu. Ne bro no awote so company awo mu awo ye adwuma asafo wo mu se nyame ma na sundwie ya Jeremiah chapter 29 so verse 7 so about Sampai no kase Awurade Yesu o my Ghana president ebesi the cabinet ministers omo your opinion leaders for for what my Ghana and for what my Ghana you did to Awurade anim ya timo asafa ye womu numa hudo ye womu Awurade anim Awurade sunje ya kesi o bibiara o tie yen my awote so ya Europe Asia America Australia out here for Awurade anim
Jesus Christ. Everybody at your mind Ghana. Kura hudu ya timu. Nyuma ni asafo. Echa wonsa. Sena watwi ma wasunjie ene oman Ghana. Kurudia iwowo mu, asafo iwowo mu. Ebebi aye adwuma companies, institutions ahodo ye wo mu no ma wasunjie entena ho. O Yesu demo. James wo fi o say amen. Amen. Ya bompa ye daye bia waso. Mrebia me catch us say daye e won sunsuanso. Awo dada sitinam. Say yes sunsuanso papa anase sunsuanso boni. Ti daye ben na waso. Na sunsuanso ben e de ba ka say urade Yesu. Daye boni bia maso. Daye boni bia sai daye no. Me sai daye. Twa daye no mo. Na daye papa maso. Na daye papa maso. Ma daye ne mrem. Urade ma daye ne mrem. Na de ya. Na de ya. Na wotwi ya. Na wotwi ya. Yesu demo. Open your mouth and break. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Erade mi jere wa sem so was Psalm 107 Jesus. verse 20. Woso suma wa sem ko je wo ma. Yes, Lord. Osuma wa sem eko sayade. Yes, Lord. E bompae esuma urade asem. So bibi o yare a o hwe Yes. a o tie yen. Nyame ayare sam tono so. Amen. Nyame ayare sam tono so. Amen. De nyoma mu aye diama no. Jesus. Yo ton a yen to. Jesus. De dwuma sem aye basa. Jesus. Se Yesu ewu asori a, wa dwuma no sori e. Sika sem no sori e. Wa sem no sori e. Man sori e. Krata sem no sori e. Ekwan miema we. Na wo twe urade nkai o. O Yesu demo. Bi opeba nyame fa ban to yem. O hia ba nyame fa ban to ne yem. Onyem ye de onyense ne hye nsa. Amen. Won paye se na wo twi de da wakoma so nyankopɔ onyemam. Amen. Wakoma so de emrem na wo twi Yesu demo ka amen. Amen. Ansa na ye bɛbɔ mpaye agu ye documents ne yensuo so no ebi opese ye na obɔ mpaye bia ye na mese na good TV nenim ye sign out a obetimi afre eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no matter to me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 ebi our special prayer bi opeso ye ne me name team ye no mboa ye sign out ofra ye no bebo Monday ene ye be you di man pai e ma ye ho ye busua oman no mpaye na wabo no enye ho sa ma wo Yesu demo amen Amen. afi ade bi opeso me boss mpaye no wa pagya
awurade de wapagya ne nsuo mehyɛ nyame tumi mu ahoɔden nyame asɛm mu ahoɔden sɛ mbɔwura wo nsuo no mu nsuo no ɛna ne yesu mogya nsuo no ɛna ne ayaresa nsuo nsuo no ɛna ne nsɛnkyerɛne nsuo deɛ wode wo nsuo bɛyɛ biara adanse mmara ne bɔ mpa sɛ wo document biara mefrɛ adanse egu so mefrɛ adanse egu so wo phone no mefrɛ adanse egu so deɛ wohwɛ anim kwan awurade ma yɛmfrɛ wo awurade ma yɛnsɛn no yɛ email o yɛntɛse wo yesu de mu na mabɔ mpaeɛ amen amen nyame ma wo ɛnam home ma ade papa ɛyɛ dɛn ɛnkyɛw sɛnea Proverbs chapter 3 verse 24 wɔsɛ wobɛda na ona bɛyɛ wo dɛ na ɔde mu brim dwumadie yɛde brɛ ɛfiri dwoada ɛkɔsi ne fiada same time ɛyɛ 9 to 10 nti nyame yɛ adom na yesu ama a ɔkyena yɛbɛsɛn ahyia ɛwɔ kasafidie saa mmerɛ yi deɛ na yɛsane out na ɔsɔfo evangelist opi so atake over enti saa bere nyankopɔn ɛnka wo ho na ɔma wo nam ho mɛ have a good night. Bye bye.